say apomu ye de whatever ma wo de ye nhye da nim wudi nti no obo de nanka what take opportunity to introduce ho de amaye. Okay. Health promotion officer. Health promotion officer. Okay. Yeah, that's bebre. Pacho obo di na onzo watre o post an adwuma udi o Ghana Health Service nti o microphone mra on na yenko yenim. Okay. All right. Pacho me say from Georgia Atakra. Okay. Me okay. All right. Yeah, that's it. And Chief. Yo me so me dindi Emmanuel Nati. Me so me health promotion officer. Health promotion officer. All right. Yeah, that one say pass mwaba. Ya wo break kakra we enu a ye bedi enkomo enti na ma channel so. Your microphone so na your powerful to dey relax na o de o kasa bibia be fine. Me pacho ye kan mpox no ya te ho asan ene ma bebre pacho ye yade ben ya. Yo, me that's it. Ya de incha kase every municipal health directorates, Ghana Health Service. Yen director ho ene adwumayfo a ewo municipal health directorates so de ma obi biara ene health staff water function mu ha bese bosu mienu ni mpox nti emayenda ye da nurses ne doctors or water kwa hospitals private ene abiding na chips compa won na obo adwuma akasa ye de aboa wo mpox dwumedie no ti e be fa sa akonya so e de ada obi biara ase yo mpox senia ubisa me no infectious disease virus mpox virus na edisa yareba na edeba very well na ihwehwe mu adane di am ehu say edin ka identify mpox na ewo monkey mu na research ekoso no yehu say enye monkey nko na betume de mpox yareba na ede abrayen na mom emo abiti say rodents ye ka rodents abiti say ekura kusie squirrel opro ne sa emboa no omunyina ewo mpox ne bi eye virus na bi wo one system ne mu right it is obi nye bi a otumi transmit disease no ede ma obi fufuro ti na say eye infectious disease nipa ba ko nye bi a otumi de sign amanfo bebre sana mpox yare no etie me da ye what can say rodent etime transmit monkeys ne ade ba ye nhwe ne causes no ne causes no bi ye den ya menia be ma da se mi chia atiefo so se de osi kan no se de sister si kan no mpox no eye yare bia like ye hunu wo mo mu titru mo a omotawo room ha said them sister bobo esu no ba causes no causative agent no mpox virus yes there are so many virus but we know the mpox virus nti sana unity nti some one de omo wo room na omo to they don't see say wo mo they do say harm to them kise ye nankasa na bia like abey mu a na ehun say harm to us right nti obi beye den ehunu say dia me mpox no ebi nti ye signs and symptoms no bi okay say dem kan no emo ane de omo wo room nti we be say abey den omo wo room abey den na nipa dasane na akwa kunya sa emo ho yade bi mpese mu hu like omo wo emo anu a den na nipa dasane nyaaye sana yaba sana symptoms okay nti omo wo room nti ye fense hunter ana obomofo ko room no akokoku sa abo ne bi odna be fie nti omo bana se mo no yare ne wo mo ne mu a se de wo be si handle no se ni moja ne ho nsuo ana de wo be si anu no wadi no so wa anye ni ya na so wo benya sa yare ne bi nti wunya sa yare na wo so betumi ade ama obi foforo nti sign symptoms na wo bo okan se obi enya sa yare ne bi a nsenje na beda adimu se
nipa na nya saa yare ne bi ni sɛ nipa da sane bia wonam wo ho ɔhye ba we no ɔho ɛhye no ɛbɛyɛ hye abro so aha na ɔno kra ɛnyɛ one day wonder ɛbɛtoto aso saa afi bo say like wonya adwuma bia so bo say na wonya honam nyina bubu te say obi a wayɛ adwuma abre aha nti ɔno free one so a madoa bi besisi aposo especially the private area ne wabotuo mu saa nti ɔno free one na fidie na obetumi obebɔ wa kakra na fidie rashes no a start wo anim be start wo omoma so say ha ba esifo yen hye no so say yen differentiate we no from chicken pox. Okay, yes, we no akese kakra chicken pox no na we no eya chicken pox no egu bebre prekesen bebre ba ono enye yasa ekeka. Okay. Ekika. Na we no say eba ho a emposo no eba ho a ebeteki longer time asana yale no akọ. Unlike emposo no bia like 1 week or 2 weeks no na ono de na ekọ. Ha nti no your friends say rashes na make no nti efi woni wo mma so say na sane eba wo nipadua no mu eba wo betumi aba wo genital area. We bema bibi tumi agu genital or banso bitumi agu sa na ebi betumi agu sa yemu say so wo pictures ni dia aha nti sa na sign and symptoms a wo betumi ahu say we no wo sa ono nkyere say atiefo nti eni ono nkyere say bi a wanya bi ke say meye anya bi nti de obeye ne say wo say wo kọ apomdia so ye na omo ka say bi a wanya bi right ya da se bebre nti ene na say dia wo ka nei emwa no ene yade nti enam binum te se kusie ne ade ne wie hu ana se yema yem hwehwe ye se mawi kusie ana samwa no bi me pacho ehwo na yare no ehya ase frie okay zoonotic disease na sisia no yare ba no wa benipem yakwa kofefri embuom ediaba wa bra hanta no otwitwa nam no na sekan etwa no anasa aboa no bi eka na virus na abenipem etu obenipem a obe change no system no your friends say mutation obe san system say na be obetumi ni partner na wo cause them signs and symptoms no e we yem oti sisi ampo de e betuma ka say from human to human sisi abenipem enti wonyonku nipa na sisi ode be ma send your brother din kan aka say ensan egu firi utirase akosi wonanase enti nipa owo bi no so wo chia wo pa ne nsem nyina aye pox ni bi o de chia wa bra won so wonim na wa wo hye wonsa with soap and running water won so wa transmit yare ba na ye den e de amount wo betumi enya depending on wo immune system no obetuma transmit yare ba na e de amount enti sisi yanka say eno enti menwe kusia na say ewrem aboa wo ba wi so wo say wonwa ne yie se na be ya say virus ne wo aboa no mu pa depending on temperature na aduane no ehuru no embo no nyina den ebewu se na be ya wo wenam na wonya mpox yare ba no meda say me ba cho ye mimisa we so wa ka say ewo moam enti ya modicam ye hunu say o rodent mu na adre ne akeka mo ahodo ben biom sa na yenim say ebi wo mo because Ghana fo bi no epemo asempa ebi ne mo nante ebi kra ne mo na da ne akeka ho mo ben bio sa na mo eye career say ye hwe yie wo ho yo enti me da si chia etiefo right emmoa no se ye kaboma ye beka se mammals mammals no odo research nhwehwemu nda ne di se domestic animals nkraman ne nkra ewo fie no ewom anemom ye nhye no nso se ya hwe kwan a yare ne etre nti se nipa da se ni wo bi na oni aboa bi di agro na oni aboa no enya skin to skin contact na obetimi di ama saa aboa kro no anti for now no mammals minim how a mammals in mechire mutwi ase emmoa omufa afuru no omo a omo nto anti ye kan mojanam anti saa mmoa no nyina no saa monkeypox virus no betimi atena wo mu
memfa kakra nka kwan a yare no fa so kyerɛ mode of transmission no ne edi kan no sɛ ne kan ne nya wɔ muam nti aboa no ɔyare na wo ho ɛka ne gyanan ne jonso ne hu nsuo bia moja wano pacho wo ba ye Facebook no so a Sompa 101.1 FM ne da so impato we ye de wen bia we ye chicken pox another we ye mpox no bia we ye mpox no bia okay yo enti abusuafo yade a yedi ho nkomo no no bi na da ye Facebook yi so yi uko YouTube nso a ubehunu no ho saa na ware mpacho ye nko ye nim nti aboa no obɛn na ubetumi nya ne nsuo ne gyanan ne saliva ne ntesio bibia afei nso no sɛnea nipa tumi de ma nipa no ne edi kan sɛ obi wɔ yare ni bi na ukyia nipa na ubenya yare ni bi sɛ obam nipa na nti yes skin to skin wo wedeɛ no ɛka ne saa nipa no wedeɛ nko ade a ubenya yare ni bi nti wo wedeɛ ka nipa no wedeɛ no ofe na no obam no ni nyina ɛka ho bi afei nso no sɛ opemfo ɛwɔ yare ni bi a definitely ɔdebɛma abɔfra na ɔhyɛ yɛfunu mu no same way no sɛ obi nso ma ne ba no fu na sɛ saa nipa no nya yare ni bi a ɔno nso ɛdebɛma akwara na ɔda nufu ano no na yɛwɔ the indirect way ni direct afei yɛwɔ the indirect transmission ti sɛ me phone ni ekuta mi sɛ mo yare ni bi na masom a onso besom esan sɛ yare no etutu akurukuru ɛwɔ nsɛm no usom a wo nsa nsuo ana moja aka phone no nti sɛ obi nso ebesom a surfaces bia sɛ table ni nsa to so ho ya ahomtie pa very contagious tre sisi a nti saa kwan no nso bibia mesom no matade a mehyɛ me be sheet a me da so sɛ mo yare ni bi na unipadue ebeka ubenya yare ni bi nti we na me de ka mode of transmission afi twafo yare no nso wɔ mframa mu sɛ ebetira fa mframa mu no ɛwɔ chances kakra nti sɛ me bɛn na me kasa nyina ntesio nkitinkiti bi efri menumu ba ye frɛ no droplet wo nso wobɛhome akɔ mu nti sɛ wo yɛ saa onso ubetumi enya yare ni biba no yesi prolonged contact nti me ben opa na yedi nkomo cha likely say me wo yare ni bia onso ubetumi ahome mframem na wenya yare no ebi ndi na kire say ye kwa asori a ye chiachia ye nsam ye kwa yi ase a ye chiachia wona wo pa ni jade san wo monai ene na sport ahodo ne ye keka ho nyina no ubetuma kwa fire de no bi afiri ho easy cry right na ene moma ye hwe akwan ahodo ben na ye be fa so a ye de ebebo ye ho ban because say am chechire me de me hu say hu kakra ne kwan a e fa so a tretre no nti moma ye hwe akwan ahodo e be fa so a ye bebo ye ho prevention ne pacho prevention no meka kakra na me nwan mo so de bi aka enti ye be stress obi a or exhibit signs and symptoms living but modern say nearest health facility be a ben no obekwa report e wo ho na nipa or present signs no yen preventive method ba kon say be isolate nipa no among the population yen pese san nipa no obi piepie bebre de no ho be hye se bebia nipa bebre ehia eyase club me kodjom me foka ne ade ena yareba no so aya it take longer period ansa na nipa na ehiri enti rashes nda so wo ho na wo piepie ne ade no omboa yen eba sa wo de yareba ebe transmit ama amanfo bebre enti eba se wo a wo exhibit signs no wo be isolate wo se nya hospital mpo na e be keep for longer yenya identify yare na se wo kofie mpo a empiepie se na ebe ya umfa yare no emfa nsan amanfo ena bi onsoso ye be hwese ye be disinfection ewo surfaces computer ya ye use wo door anopa wonya chlorine solution now that paper wo door handle near the especially baby ya workplace amanfo university ho bebre no ye clean those places
WC a ye use no so obi wo bi a ne so hu nyina ya na ansa na ye den ewo ho nti okọ use WC no na wo so kwotena so a wo so betuma ye den enya ye disinfect all those areas na ye hwe so say yanchiachia yanchiachia yensem wo de ma ne ha menchiachia ne sem fa ne sam to ne sa yam ene ade na ma ye use te say hairdressers no so eya nsa no so egu ye free etire so akosi e na ase mumie nye very cautious obi ba na wo hwe ne tire ase nyina na se ensa egugu ha menu manemfa na nkasa ne tawo ene ne nyama na afen ene sa nyama ne nyamfa bra na dressman te sample such a person po memfa nkọ salon me wo so obi a memfa wo ti nkọ salon se me kwa me ya ma me yenye ne ofie ma na wa use wo nyama na 5 years na be ya population no enkonya sa yarban bi me ma me nwan mo de bi aka. Okay, kakra me betu asa, but before then no a percentage for to say yare no enya se bia otumi kan obi a akodaw bemma obaw otumi nya obi a ne mo ye wo ekuokuo bi wo ho a omo de yare ni nya omo ade a at risk. Yes, bibi say omo ye hwan no sa. Yes, bibi say akoda under 5 apen 4 yinu ne papa ne mo na omo fie no ko anim kakra. Ena sabi obi a ne immune system are very compromised or underlying condition bi no ha ono de say yare no tumi nya omo yi ha nya omo a etimu omo yi ha nti ye best say wo sa group no a ya hwe omo yi prevention de minu na kan bebre sharing of towels sharing of bed sheet this is the time hotel for no so omo very careful. Yes, routine washing of their bed sheet and so on and so forth no or some way if the hand washing no is the key. Hand washing no a key because say yes anko ye chi te say the COVID-19 by na ye no asema no waka no. Yes, so obi ebi alande obi say yem na say wo chi obi a o say wo di semna na nsuo e de wo horo sam ana bi a wo abanten semna na nsuo ne wo use hand sanitizer ena minu na te kasa no kan say so wo kasa the kasa go be so several times the possibility to get it also very high. Into the best say nose mask and so on so yes you can keep on. Yes, yam koso na yan share nose mask no. Aha na yendidi ye because so wunya yare na obenya yare na say incubation period no cry from 1 to 21 days na obenya depending on your immune system. So immune system is very higher the rate at which wunya yare na entimu bebre no nti yen keep on say ibedi fruit and vegetables e benu musio bebre. Right. Me da sene say dem what me yen hwe yade no ho asem so kakra ye ba takwane ni nso ayemu ha ya report yade no bia na obi anya bia na ene emunsem no eno no etese because wo hwe ye TV so a as at 18 June 2025 according to Ghana Health Service no more new confirmed cases 9 and a total confirmed cases 107 new death new ho total now yade no be obi anyamu ye and according to flyer now more advertising so say na 0 or now more admission no 0 yem famra ye takwa hana yen hwe statistics no chere saying yo me amedase statistics no this year the western region takwa ye na top even cry ya top or the whole Ghana ye na yen cases na eden e wo soro Ghana has said yes this year the takwa ye na top ye na lead according to lead mpox mpachon ai leg table no ye bono ye na lead sisi ano antibia ne agicap ya record so many cases ya record cases saying ya record cases 70 na confirmed ebi nso wo hono ma results ni nyamba out lab eguso omorede omo test omo the results bebe ni ayensa aka no confirmed cases na 17 no emu 14 merima ena 3 emma na won so a won recover or admission as at now no nipa 4 ena obi anso ye nwuye yakopado mo bia enye nwuye
into situation at the moment na one but results in bebree we are yet to receive them. It is a bibana say positive a beko more than 17 na ye wo musisia. Right. Nti na me bisa say eban saying Mosha, from your studies, from your engagement, eban saying takwana yabe topic Ghana nyina impulse. Okay, mini amedasi. So we share Western region. I say if you say your Western region, you 14 districts. It is said the mini ambakan 14 districts. It was asas enra. Near war 43 confirmed cases. Out of that, no atakwa war 17. Na 17 districts. Na so we check ra akowoso obi anya say or the enka. Almost 40%. Aha. Ntini enkwa ye was 17 how to say enye good ayi ematakwa. The reason is say ye statistics no you say memma no mo enya mo yare no than Emma. So oba pomdia so ya ye wo bibi ye fe no health seeking behavior no risk factors. Ye ne memma no ye risk you know very high. Bebia say elba say fast no ho dodo no kakra obekọ apomdia so ye. Ena bebia memma yetumi wura no oba memma bebre ntumi enwura ho. Ha ena bio sa wo hwe ye nuano niemba country Cote d'Ivoire say no so ma record so many cases kwa de sisi ano war vaccines nti ye nyina ye ben na Western region say Cote d'Ivoire and those things no ebe ben so only contributing factor ema ye air rise ha right so, dia biem so amede kan to say na me brother kan ebo yenya amafo bebre if other countries amabede omabere ha te say Cote d'Ivoire Burkina na ebo ha woni nipa na bedi nkomo na was na no me hu say obi wo yen working environment na nipa no wa Cote d'Ivoire nipa no wa for Burkina enti ebi mo di free other countries there ababewura yen countries mo ha na there yenya them infection na bi onso so yen edwuma no takwa se na ha ye busy na edwuma hodo bebre garam say minds na the movement na the no very high. Another one so ye sexual behavior yanka na yebwa ye sex behavior no so ye de ka ho ye stick to one sexual partner. Berema no owoyere no osanso wo garden osanso wo wei wo kwojinani yesi breaking day na amanfo kwa hade no kwa hase no say sexual activity na ekoso wo takwa no eno so ye contributing factor emma yareba na ede ekoso wo takwa senti be se enwanom na etie for say momia nya ahweye wo ye sexual behavior no so eka ho bi right ye dan sene said ya wasi aka no afi yen hwe na chief can say baby say Cote d'Ivoire no de kroma asha say wo vaccines ye han so as far as vaccine ye concern e ho asem to say yo nti say ye ka say no vaccines ni oman Ghana mu na afina Ghana Health Service mpenyimfo ene Cote d'Ivoire se na e boss na ho de yare no ho pa nti omuguso omo afina mpanyimfo edi nkomo ahwese vaccines no obenya Cote d'Ivoire de ni bi e de aba na eno nso kra na nya obia general population no na betimi awo because ye nya bebre nti senia obobo so no high risk groups no omo multiple partners health workers apemfo omo won yarewa kwa nko hyehye omo ho no ha sa nkofo sa okai covid ba first no sa na ye roll out no ifiasie security services no ni ade a anti we no so no sa na plan no ebeye ba ye ka say the vaccines ni bi eni oman mu right sabra vaccines nyama oman mu na yade no so aba na ye di nkomo na kire say wo say ye ahweye e wo niema bebre ho enti at this point no minim say mo wo any other information person de mayen ansa na ma pese menya afrefo minu bi na ye de aba awiye pese me kan kakra bi so wo hwe yare na ba ye wo no two types. Okay. Yes, ye ne one type ne wo ba one type na ye wo no na yiti ayeye
ono nkofo bebre tumi nya ba the rate at which you nkofo no e very low. Your type 1 only a very dangerous. Ono se nkofo 100 no munya bia 30 bitumi ahwe o kwan instant. Nti yanhwe yi si yantumi manage we na se GS e beko type 1 no ama video nkofo bebre bewu. Nti ebede ne manage if you ne me ne ebede bitumi manage nti ye threat for say preventive measures na ye di gu akomu ye momodi ani ni so na de ne GSM. Aha. Medasi bebre abusuafo en yene Ghana Health Service na aiding komo anopay na enkomo ayedi yade aba aye frɛ no mpox ehon komo na yedi wo ma chechre ye ne kwan ye fa so a etre ne kwan ye be fa so be boy ho ban ma ye nchiache ni pansam ne keka ye ntan hohoro ye nsa ensu a etena sesem na ka ho wo ba bi a woni nsu a use hand sanitizer no den kama na ebetimi aboa wo unhunu uduru ba bia nsuo wa na wanya adaje ahohoro wonsa ene ne keka ho enti no wenum ne niema ye ebeboa ya mepache o bia na wo asembisa bi wo trensen ka bebisa bibi mantima misa nti wo pese obisa mema kwan sima beye mienu miensan wo ye nimu utumi frɛ ewuramu dia ye beso efise ye bre no asom ye number no ye 0260196062 0260196063 na wabaso Auntie Florence Pacho DM pesa me de ka ho biem na ye ne ye adwuma wo galamse ase ne mines ne ade no baby wo ho ye kwai was madam say wo ro wompa bogu ha Wellington boot no obi afa ahye wo helmet na da ho na obi afa ahye wo socks wo nika boxer ene sa anyamanyama bo so na obi omo share ye besre sa situation ya ye wo mi sa anyama ni nyina e carry sa virus se nipa no obi na se wo use ne nyama na tawo ne handkerchief na afen galamse ase na wafa ne boxer share ne helmet na wafa ne boots na wafa sha you are at risk obetumenya yareba ne bi nti ebese say at this time no memfa obi na ade emfa nya wo ho memfa obi na ade emfa nya wo ho se ne be ya betumi abre yareba na ase se obi nsusu na se ereko hospital yebese say hihye wo ho obia enya hweyi se ne aka ne yare no etre na ye nyina no yenhwe na yentu ase medase chief okay meda tiefo ase se munya dade na wotie de mbeka nyina se nyina ye momodi ane yafa ni mantutu na komo na yentu emposo na se right medase pacho yareba no so de meka ka ho no se o mu se yen cases no obi enyenwe na emom ewo complication ewo ho ne side effects I want say betuma ma blindness ebetuma ma blindness mienhwe ne ye pa se weni wo ho na wotumi hu ade na yareba mpox wan ko report ama ya anhwe wontam ama yareba na anko na ekonya blindness aba ha adwen pi ti e best say wo benya bibia ko report wo nearest health facility na ya nhwe wontam ma ohunto helase yenso ye da ase bebre abusuafo ene aha na ye de enkomo no ebesi empanifo free Ghana Health Service eba ye ma edi nkomo enora ye nyanente ye se ye se oba Western region ha takwa na elidi enu nti na ye frem panifo so omachirem ampa omachirem de amayen na ne aye kan nyina ne se ahweyie ena ese ye hohoro wonsa didiye menkoko nipa mu bebre ene ne yekeka ho se be ya ebetumi aboa na aboye nyina ye ho ban enti yenhwe eno nso Madam Florence wow Takwa Bogoso Junction 0244 111153 na 1153 na oneno atumpon se ope internet pa wa hoden wo ye blogger anase ota eco social media so na wo internet so na wo internet a ebeka ho afebo ede ama wo de a eno ane Starlink Internet Services okwa wo mo betumi aboa ama bibia aye kama ede ama frɛ wo mo 0500 050853 one wo mo eni nkomo a ebetumi aboa mo ama bibia konkan ensupa de ede na edwodwo akoma ene nti so obenu nsu a
Freedom Arc Natural Mineral Water na wakɔpɛ bi anom ebetumi aboa wo ɛyɛ wɔ party ase ɛyie nipa dodo dwumadi bia no ensu a yɛde sɛbo ase a ɛte ɛpagya animonyam ɛma ɛkɔsoro na ɛkye ɛdɔm ɛbɛ dwumadi na ase ɛyɛ Freedom Arc Natural Mineral Water yɛwɔ Sun City ahwedeɛ so Dre Masters for ase hɔ a 024453 4603 0247615931 afe yebesi dan yesi dan a na yɛkɔ Isaac Hardwares adansie ho nneɛma adwasuo ɛne ha unya wura ha blocks na yɛtwa dada yɛtɔn ahoɔden wom bibia ɛwɔ mu kama enti unya bia bɛbɔ yɛma wɔna osi aborosa ne dan bia nado ɛde dan so headpan binding wires pickers ne paint ahodo nyinaa wɔ Isaac Hardwares oba yɛbɛtumi aboa ha deɛ oba yɛmfa ɛbo bia nsuma ɛbo no nyinaa da hɔ pefee wotɔ nneɛma yɛde bɛkɔ akɔgyaw yɛbɛtumi ayɛ estimate nso de ama sɛ ɛbɛboa ma wɔsi wo dan no hwehwɛ yɛkyi akwan wɔ Ike City Aboso Road yɛbɛn Akowia Hotel 0550-251-600 na afei wetumi afrɛ ɛne wɔn adi edwa anɔpɛ aha ɛne yɛde dwumadie no ebesi na Facebook no also good morning na no wa hene we ye mami fosu a ne dia ode ebaye eno no afi Ebenezer Donko Eben the Maestro my one and only boss good morning sir good morning ye chacha mu nyina bono east fo a mo hwe ye ne ewo Facebook no eso nyame enhira mo anopei ewo ade enyina emu omanma anopei yemfa aseda ne bi ma DJ Ken ono de ye call Facebook and YouTube sompa 101.1 FM no eso yakraw nyame ya adoma berepam yebesensha good morning